Me wakwa me da say do Badwan TV Badwan health tips. So me di de afia amankwa tamaklo me me de say ojebre na wutie na wutie ni ye pa. Yentwe nkura ni nyina men won so ntie bi. Fi so won so anada. De wo ye no mo hye. Ne nyina ye mo ye ho ban fi ja hyehye mu titru ene ye kuafo ne ade. Ye ko ye nim ne ye bete wo mo atwa abe. Na wo mo hyehye. Bo na senya pade bebre. Tini ye disa enkomo we no na enye ho achinyi enka se maboa no beti wani na ekọ bebie enko papa ne so ye mo akwaba enua ye da se ye have types of bushfires causes mum okay and ye have causes of bushfires afia eniema bi wo ho a okwan a saagyi a ehye kwaye mu gyi efa so ba no ebi wo ha mebo so a ohu bedwiri if you say yemfa ye ni ento ye okay baako a edikan pa ye mofra agudie bi na ye mofra na agudie bi enhwehwem bi ami bi ye kire se enkwala no etimi kokyere akura ana se wo kire ketre wo kire ketre yi a na wo de esere abo ni dua no na wasoja ese wopese wo hyeketre no anase akura no aboa no nso eja ne hyase ese dere a no de ne ho aka wura o de ne ho ka wura esa ne se ope no asi na niema nyina wonti o de ne ho ka wura na eja to wura na baba enkwala na grodi na akofa sajeyi aba ni atusu mienu etore bi wo ho a enhwehwe anase mprentoa bi abobbo eguwura mu bebre na sa mprentoa na nhwehwe yi ebi wo ho a se awia ne bodendende na eka no a na ayehye afia wo bekai se ebi a usuku bre no ahwehwe bi wo ho a wo de kire awia no na wo de nsa hyase a na ahyew sa na nhwehwe ni biti okay enti se eje ohyew no a na fe ato ohyew no aba abonten eto ohyew no a esere ne kwaye no a awo ne niema na ewo ho no na ehuna mane na ato sa ohyew no e de ama no eto ohyew ne ma no no so mu a emframa ewo ho ade ya no ewura no so ehye na eja atomu na baba abuo bi nso wo ho a saa na won suban ete enti saa ne yamai etimi adigya ba enye nipa bia na akọ se wakọ eso eja okay afi wuyi ne makan ya to ho no a na no na meka abomofo de tani no a ye de boye kon ho mesre yempe miloko nkobi ana se serara konkobi ni etuatua to kama na ye de ahye tani no so wotani ne mframa bekom enum sane ebe ya empropro wa no ebegu konkonum na wo kọ no won se tani ne ye de boy kon ho a ya na eja no wo ye chisei tani na am I confused ene ye de abobo na na de ye de ehye yi abenanim no abetwafo no gya tenten no a wo so no a na ebo wo mo kon ho na wo de kọ no eno mbehu but me ya family mo na eno no uduru a na wayi afrika nkonum na wo de ahye abenanim wa hye anim awi a waye bibia no na wa propro ne wo konkon watutu ba bi na de ahye ho na wasan de atua so na wo kọ eyesa empropro wa bia ento wura no emma emfa oha bia emma afei yaduru awieburo samre ebinom ado a wo behye mo ye besere se unya nkrofo moa o ma won hye no a wankasa prawafuo na no pradadadadadada na gya kwan ewafuo na no se ne ebe ya odi gyatomu a ehye na eduru ba bia wapra no a entretre enko na ye nyina saa kwaye mugya no eto etimi atwa amayen okay nyame ya dum ochina ye nto so na emu aye nyina me ye sure say ye tie nsemu a pani de amaye
na me ya adom na enkwa ekura ye besa to aso e wo sa nkomodie eja endpoint for me party clinic ya da se number no 0244867068 for any sesia na ko check prostate no any infections e how